Me pa cha no pe de boko nso nya boko sa me pa cha minu abe makodu boku no enkran waja ya le ebo no ti ne yire ma yete ne nka so yale enuafo ye bia anye ye nti ya dwen se nko mfa ne mra efie ntam ne hu de ebeye no se o ma ono o yale na yale na won ho so ma ti e bo no na afiri so beba obeduru ye no kore mi sister ba ko be hwe no se yale de atumi no na me o me sofu bi wo ho no so obehwe na so obetumi ahwe yale na obeka wontimi nso a obeka ene agye pene sika ho nso ni fie betumi nso atra ha manipa nso afiri ensa nti ye wose ye de beye ene ye man nkra se wo man mala sofu no beduru ye fe ne sofu abri ofiri bale kase wo so obetumi ahwe na obegye ye 5000 5000 de mo du sofu hu ye mo wona tesu kakra maye wo ka kire senya na dwuma de wonya ne saa ye paminu ana honso nkwanti ye kopa besia 5000 ebusuafo nu wo mo homa ye kakala ena me ameti ya nso me kopa 3000 so de be so sofu no so sika nim wo ko na chi de aduro bai wo de aduro nim ano deko wa asan so anko oda ma ade achi mi sister ba ko na me so ma ye hu ni sister belu wo ko da ne fie ma ade achi na posan so be hwe me bela no na nwumire na so no wo ko ye na ena me bela nda na to ho no ya mo waso ansi ye fra wo ka kire wo se nipa na wabagine so obehwe no wa firim maame so won fa na ne hu krampo meka hunu no meka bibi kura fa nkere be pem sa abre ya bona 5000 wodi ye ni na nsan ni na awotwe ya bona so fo Abraham so wo mma na ma isika no mukura wansi dimpo me nso me hwe aye nko aye ntumi nkan asem nti na mla ho nti anapa me ba ya madawro me de bedam na maka bia man na kwan be fa so asika no betua man wotua oba pamba che o se efro sen me pa cho na nama na unua na ofiri mu ne de sen me pa cho waja de di na mo dinum na ye big joe ne ye kurom ho de kwadwoku ne de fele o yare da ho be sen me pa cho yare da ho be 8 months no da fa ko ntimi nya hwe ne yere ble ya ti according to oba no no so fa ho esi duabo na menua ba ko ho so ho no me fe na salent no ne nante ho a eda nda ne nua ne bi wo ho no ma obeduru fie no so kra no so fo abre oba o si nya duabo na efie na ekunu o si efie na ekunu se assignment ase o si fie ya de ne fie okay nti nya duabo ana o charge ya 5000 ene ye di sika ne pa be si ya de ma o tu di adu no be kan ade chen ne nipa no wiye maame ya bona 5000 o charge ye na o se wo de ye den wo koto oil meba o koto oil wo kotete ha ban wo kotudu nsini chese de no kan so de 5000 ne koye so o be hwe na ma ne ho ato no de no de ye sika o je no o be ma na o kire mu won se o ko hospital a doctor kire o se eka we e ya de we ne e de eto sika we ya de to aduro we ono so kire mu de o de sika ne koye pa cho wan che no so se 5000 obaje obehwe nipa na ma ne ho ato no okay nti oje 5000 ade chen ya na ofiri mu pa cho an o kan se mo fa sika ne mra na chen ya na mo de kwa na pa cho an che ade chen na se na nsa so ne pay 5000 de ma no che se ne no kan se mo fa sika mra na me hwe mu nua na pa cho an mwanchenchen so pa cho de bi nem se ne pay nua no nkwanti ya ntwentwen so kra ebusuafo no wo mo pay bi 2000 na me ahun so amete ntumi kopa 3000 so de be so ni nyina ya besia na se asofo ni bi wo ho no ma se odi obi kosa na yare a anso no de ne nsa be ka no otimi se we de me de kana ebeye yie we me de kana enye yie sofo ankase bi a enye yie ena mo force se chinchina atwan gene ne hwe no ma me pa cho de bi adanse fo ho ya nchechire ne chinchina ase ontimi yare na wanka bibia se ontimi hwe na mi sister kwambo kura nam ne so no o ka kire me se so fonto so ma o ka kire me se so oba na so hu ade na so betumi ahwe a obeka mi sister na num asem no se wontimi nso a obeka enti ubedu e nso so obetumi ahwe no wan kan kire se wontumi nso ana se enam sister so enam de ko hu so fo na sister no bisa ne se wo hu se so fo na se obi yare da pa cho an na dance de nse wo hu se obi asa na wan kasa nso pa cho me ade me fa mani hu nda me nim ba bia na so ye kola wo sister na wo kan ye unua nkasa nkasa pa cho ye mu nua abusua nua me ma me nua ba enti me kan se me nua okay na unua ni free madi san me pa cho 26 December ebe na 1 year 1 year still so for one for balance me pa cho there bi na mo kwa wan kasa obetua bi me pa cho hase no owu ye na hase ne kan de o ka kire se obebre 2 cancer 2020 million no de bebre afi de next ya bona o frem puna so nya na kwa na o shoulder
ɛda no ho nso beduru hɔ nso ɔnte ne nka bi ana sɛ ofrɛ na wɔn kase bi a mintua koraa ba wɔhyɛ oda sɛ ɛda sɛ momra mɛgye 2000 aha se no ntimi sister no koraa ɔde nam no so ma yehu no ka kyerɛ sɛ 2000 ne de so ntin ko wɔsrɛ ɔnfa bi nka ho no koraa na ma na no koraa afu ye koraa sɛ ne wɔna ho koraa ntua sika no koraa wo sister na nam ne so no ɔno ne ka kyerɛ sɔfo sɛ nka ɔnfa bi nka ho because ɔgye sika na de kye na nipa ne fi ɔde aduro kan no mepa atwa ɔde aduro be kan okay ɔde aduro kan asɛm mo fresh of say friends Abraham me pa chan bale kase ene wo ye na dwuma me de menim ba bia na asore no ko ayɛ sɛ mo ankɔ asore ho kra bi ba fie na be hwe no na nua na yare na mo kɔ ba bi e kan sɛ eyeduabɔ no mo de ne kɔ hospital e kɔ hu yare ha no hospital according to na yere no wo so wo de ne kɔ na nurse ne ogyan ho ka kyɛn sɛ nya hospital yale enti on fa na fa ba bi eno no nti obeduru fie no de me ka sɛ ɔde ne kɔ ba ko pɛ nurse ni gina ho a wo sɛ enya hospital yale wa da ho mo saa ba enkana ho no wa da fa akosaa 8 months nipa ne ntumi nsɔle nya hwe bɔ ne pampers wo kɛtɛ so obeduru ye ma na aduane agye sɛ sama no ne maame ni bi me papa nso afirim enuafo de nka wo ne maame nko wo bi pa na nso yetiri nye ani amoa ye obi ani bi ti akoye pɛde mi amete me so nsu pa me yesi chi dɔko no ti nkran ho no wo frɛ me a ɛna me nua ba kon so odi machi nso frɛ ne Korankye ɔno nso blocks na no wotwa nti wo frɛ ne ahopopo ye pɛse ye nua no ye gye ne nkwasi wonti kakra be beto ye nsɛm bia na kyerɛ ne ye de kɔ ye bia nye ye no san so be 5000 5000 ya sɔfo agye ada na munya ama ne nka unua na asabio wo won kwa na wono ntinka mudi sika kwa akɔtɔ nkwa na asɛ mudi kɔgye ne nkwa no wa free mu ada na muntimi nya ama ne nka maame ye jama ne ka nye ye free sɛ wo ba ye ne yale no wo bɛhwɛ ye wo so betimi ahwɛ ɛna wo bɛ charge ye ho so ye sira wo sɛ nkate so kakra kora ma ye wo se wo de wadwuma de wo nya ne saa enipa nso wantumi nso anye ne nkwa de na wo sɛ de wo sɛ wo ye bia wo ye ne sika no ba me ye bia wo ma ye bi ntine ye ntumi nkan asɛm tina madawroma ye de abɛda amu no nti sika de jama ne fa kora na kyɛ sɛ wo sisi e maame ko tifi onye sika nto aduane ni tinka o de 2000 ne kora ma mo anka mo ye okay Maame Frimpomaa ahase de nanka ye okay ba sisi ade wa ma ye nso ye asoro nti yenso ekwan amfa so bia da bi nti mo de mo pene e be ya mamo ye yete ye me wo kasa me nya nche meja ache wo kasa menye 100 billion meje ama eti de mo ankasa mo pe no ma mi wo se beginning no wo so kan se obetua 2000 eti eno na mo je ana se mo nyi 2000 wa fa ma nti ehu se sisie na wo se no osisi yen nti 5000 ye hia ni nyina wo ntimi ahwe yale no se 5000 de odi bi kototo niema wo ko hospital na odi hye free mu a empa na oda so no mutua ka yes ane de memeka no kra kyerɛw empa na oda so utua ka se doctor aboni nso a yete free usikam even se wunya ntua scanto wo kra mpo a wo kokotua ansa na ye di funu na ma wo 85000 ni nyina de ontimi nka se wo je da bi sofo no se wa wudi adanse se okoto nuro de beka no meboa de aduro bi ba na ka se wa amfa bia ma na meboa yeah nti so de aduro aka ne de me ka se me gina age 5000 ni nyina mama if you okwa ba bia akwa akoto nuro kwa se ofro ka nti obetiti efi no aya akonta na de beka na ya age de amamo sa na ye no Maame Frimpomaa pa so ye ni hu asem bia ka de mo ba ye bia ba ye yama ye no mate ye de asumdwe ne ya na ye pe ye mpa sisie wate ase nti ye se ye de de asumdwe ebeba wo ma no 5000 ye fresh of ye si mo friend fa no to so papa so for sika no sen we di sen e ka ye because wo gi nipa na hwe ne ya de a na wo ge 5000 no sen ka nipa ne da ho afekura sen ko won charge bi nka ho da bi nka 5000 na eti se wada wo one day pe na ewu aba nka me ne papa so for kura nka sika we mente one cedi kura mfiri mu emu aya o ni maame kura tifie wo mse ma na edo so de nso ye nya ye nsam ni bi awre ho se maame kwa so na papa do di kura wonya emu aya enti nka me ne papa so for a but enye me ne papa so for enti ne ye mfre no na ye enti wo no nso de bia na nuafo no kura bia fa akira akwaje Maame Frimpomaa anya no kura sa obi ani ho obi antimi fa akire nkwaje okay eti mbacho mo frɛ sɛ munya sɔfo a mo frɛ ni sister na enam ne so a odinya papa sɔfo no na me ni sister ne nkasa sɛ mo sɔfo nso record na ntentente mo nkeka mo ho ma me na yentimi fa recording ntum yenkɔ ye ni mesrɛ mo a ni die mu na yenye ne ntentente papa sɔfo anopa producer frɛ sɔfo Abraham ɔwɔ guy name bi area ho mo di nim nana me pa cho de bi die edina ode ba ya ne sɔfo abili eden abili na abre ni eden Abraham no say de no ni guy name ankofo di nimu no na say de ina say sofo abre a wo barekese papa sofo
na so ni din de sen yawe eno nam dinim sister no sa na obochire me kagu ade no mo kente no yawe your friend say yawe eti papa sofo Abraham aka sofo Abire wo barekese yawe papa producer frewa no peya wono wakasa eti minim die enti aye fro sesi e won peke wan kasa waje atom producer na bo mama ne se waje atom se ye frewa wonsu be yi wa no eti die enti na time na so no ye frewa no won peke ko no eti pepa cho se wo barekese na wonim sofo Abire yawe na wonim na bona betima yen se ebre na so Lawson TV ye fre no asem na e di aba no ye ntie ba akofo asem fa mua etu no so mra no meyi na no na yenkwe ni masumdwe ni nyina ye hwehwe papa sofo wo ye kendini yese de ode ye ba asase so so ne de opa asumdwe na se pani na wusi na namu atiasefo asase so pa asumdwe de a ada na so mpira asumdwe ntipike call no na bra na beyi wa no mame why but on producer akasa ye ntie mra bia ye nwie no na wa pike call no ese na tie asem no ni se wo mabusianum no so bi yale na yale isi no so ame no mo de breme ema me sa ya de kura ma sadi pa yale be se akasi emu abadamfo emu ensembe bre ni pa be nwoche aya de eno no ho no ma me na ni no o mabusian no try me se obi yale serious pa o mabusian di se me kachira mo sendi mi TNT opanyini ema me ami na mo bale kachi ema me ami na mo ye dai eko kuru no so eko ko she ni pa me ko she na me kachira mo se ni parere na no din ti se be ya na jo mo 7,000 na 7,000 no to mo no ye hadia ya de so mu ni an be be film opanyini ma me look at 5,000 fi wo ho look at 5,000 no me ba se de 3 days time no mo sandi scan here de ma me la die meye me bibi ye na me de edro ye de ye kokoma no me da kuru so ma de achi no pa be 9 o'clock and say na mi firi kuru no so akọ me firi kuru so be no pa be 9 o'clock and mi kokodu ye no ena wo mo fe ka kire bi se ni pa no fi mudo to bu me yako na 96.3 ni pa no ye no man ka sa mo mama ni o ai no mo ko takre ma me na obe fre me ma me mo se mame oyin ba to gra so ame ba oh mame no wie de o ni mo ska na wa ko no wodi e wona man papai no dia be kona mi yidi nyame aja mame nwie de no ye ba cha oni de ka churu ba ko so on twen me bumfu yo onya abotra ansa ne ntie wonwie wadaroma entimi no usika no preko so for mame no nwie na de o ye no asem hia pa na me no woka no teno ano du be mali sana breve so for na ko emre de obe Medasi. Yo, ai. Hello. Me tio pass off. I say o side nkomo wa akire. Ka ji ni pass o won twen akura won timi nkasa ni be 10 minutes. 96.3. We need be mo o fe me no. Wo ni ni je bi se pata se mi bi ma obi ar me bi ama me ko kuro ma me ko ta de. Abeya amanfo aduma. Ti bi mi ton wo se mi hwe na me ye na wo de no ma nya bre ni mi ti bode ni je na ma na ma pa tu ni de. Eye koi opayini na mo frɛ me se ni parfri mu no mo frɛ me mo mama ne se di parfri mo frɛ me asema mo ka tani ani se musika no frɛ na aka no kre o so ne sa timbe 96.3 ka tro da eni ni patia di no ho ama o ka tira me ne ka tira mo sa ka 2000 de aka no ma me de ebede minyan fanya shi and me tiya send the amount munu mi kale ni pa mi ka shawiye na no ana me frɛ ma me na ono no dini na mo no odi ni pa be bra ba sane yade no me frɛ sha ni pa no ana me frɛ ni kuru ana ni kuru ka tell me say no papa asɛm bia nkyai and the shebe ya me ma mfa sha na nyedai
ɛma abusuafoɔ no ɛna me se sɛ ɛno ɔse mentu me bo ase no no ka na ɔtwe da no nyinaa yɛkɔ a na nkɔno aka ho bi na de nti ne sɛ nipa na wukura mpo a wɔwu ne ya ɛgɛ ni 5 minutes mo frɛ ya musika na me pacho sɔfo mpacho me bo wadaruma san kofo mi tan ma sanya sa obi ono ni kunu na wɔyɛ ɔware fie ɔno ka kyerɛ sɛ ɔno obi sɛ ɔno sika ne de ɛnyɛ de ɔno no kunu no ɛyɛ sɔfo na kamimini mu wɔ mo ɛne ya papa wonim bibi wɔde abedan yɛ wɔ ha yɛntie baakofo asɛm nti na yɛsɛ no yɛmfrɛ papa na sɛ be obi bɛte na ebi ada kidie so a ɛnyɛ fɛ ɛnyɛ buoni ani die nti yɛfrɛ wo a wo so sɛ de wo kyerɛ mu yi yɛbɛfrɛ no ma yɛkyerɛ mu ne nyina ate aseɛ na yɛatena se na baabi ada bia ne yɛde ato na so bia ba wada romanti yɛ no baabi ada o yɛ tiɛ ne sɛ asɛm ne baayɛ no mi ankasa na me no kasa yi na wafrɛ me no wɔn mu mfrɛ mi o ɛna ne bi adeɛ me tiɛ sɛ wɔn de makɔ radio so ha papa enu nti ni ade a yeso yenti o masam nko ane mfa nye nyina so won kasem ti ya frɛ o de ye be frɛ na waboa ne akyensem bi ase e wo de wo kyire mu yi oni pa oni on bo bi be jom so number na ya frɛ o mu so na o mu so di adanse ya o asem ni mu na ye nyina ho ba bi a to de so ade bɔde ho be na je frɛ mo sesi ai papa na asɛm a asɔfo abire ɛka ɛne sɛ wan kasa wunua na wɔkyerɛ wo ne nkyɛn no ne kunu se ɛma ne fa sika ne ma sɛ wote de asɔfo ne kan ka cha mete de ɔkan so sister na mi sister na nam na so ma ye hu no so ɔka sɛ wo kunu na ɔboa wo ne kunu na emom anuafo ne bi san so hɔ no ma nam so ma ne kunu no nam so ma ne wɔno ne kunu no ɔka sa anya de ɔde ne ma ye no nya mi sister na nam na so ma ye hu no ne kunu wɔno wo ne kunu na ɛyɛ ho ikuna me pa cha anuafo ne bi san so hɔ no wɔno krampo na mete ye se ye wɔno ne nua ne sɔfo no sister na wono waka na ne kunu se mo ntua sika no eyi wono saa so ono no asam papa sofo abire me ba cho peke call no ne won kasa utie nkomo yi a woni producer edi ye a won so wo bi ka enti fa call no waje obi sika sa obehwe ne yade wodi aduro kan na ade kye ye nipa na frim wa frim asika ne kakra na ade kwa kototo ne ma ne tifrim ai na fo mu sika mo nka we kura de ni kwa se ba radio so sofo abire information kura mi nyinya ewo me phone so nyina kire se ye do akọ station bebre che se nyasem keto ho nsem ne do so dodo etifa call no ne ne won kasa se de producer de ni die ma wo a ye frɛ wo a ye ne wo kasa ya wo je tu mu no piki call no ne ne won kasa ba bia wo nan bia no ne ne won kasa so what ase producer ne wo kasa wo se wo kɔ edwoma akototo ne ma wo ye sofo na dunsini me pa cho sofo na me de minim sada na din so okay so wo kra so wa ma nkɔ ba bia wo say ye asɔre dan say ye mission house say ye dan no wan kan cho ti mo friend wo sister no so mfa kɔ no ɔno so mfa on peke kɔ no ɔno me de ne kɔ Oyerepa no ahase no on dem bo na mane nto ka kyerɛ me say ye frɛ na ɔbɛba na me ba ha idi ma nipa na mama na anya a wo efri sɛ ɔmo ti ayi bia na no matan so afrɛ na aba na mane hello sister friend say sister Vero good morning Pacho Pombo kɔ de ya me adomo wona wo kyerɛ wo sister sofo abire ɛma ne de sika kɔma no 5000 a ade kye ya mu nua ne free mu no okay sister Vero sika no kwa be no afa so because sofo abire kasa yi wo so wo no onim wo mabusua mu sabi abodamfo nyina wa hwasa wo mu yade enti wo de wo ye ne twotwo mu twa wonim wo pa na nam so a wunua akwatiti ni mawrema pesika de akoma no a munua esu anye ye wa free mu no e de asem no waka kire sofo abire Lawson sister Vero mpa cho ya me na na ma me nam de asem ne ba Lawson TV ya tell na na pa so wa chire mu me ba cho wa chire mi mu na de na me yare ye me am chire na me yare ye na me so packet wa adi so for Abraham no na me yare ye enti omuji weni so fin kran baaye no yare enti me frɛ me sta me ka kyerɛ ne sɛ me ma me ketewa no sɛ ne ma esi mienu ato so awu esi de ba ku bi so aba wo yare serious pa ana me sister ne sɛ me ma Abraham ne mra me hye no na dia na nkwa wo mu a wo so benya nkwa na sɛ wotimi anga kwa na wo so nya nkwa dia na wo ne die me ka kyerɛ sɛ me de esa ya makwa akokunu no
na nye so se no so se o ko menkwa na nkwa wo ni mu Lawson FM yene mo o betimi ahye no nti me ma ne mehye no enti o be hye no first one e mo kwa no o charge sika no e na se ne next day o de aduro ba na se sai se ne line no e twetwe enti ma ye nya agidie se ampa obenya nkwa e na ye ko pe be hye no ye de ko ma no ebre no ti o de ba na se nkwada se ne ya wada nrebe 8 na wo free mu oba pambacho hello Isabero me twa kwanti mi de se sabe me sabe so de ko Oyerepa me na se mo ribi se amasan Isabero de mi bisawo Isabero mpacho mo asoma kakra mame de mi bisawo ne se wo na enam oso a wo di sister ekwa kire sofo abire ema ode aduro kan mu nua ya wo free mu ade chenye sika no wakase obetua bia na se wo se won tua kra. Oh, there be one person won't say what say. What and na ototo ye no. E ka 2000 think o de dem ayen. Na minim de esi ye nti sa e ka na masa bonus asem we hu a. O masa ko peja asem we say ya ba. E ka lo le sa mafro ka mafofo ni ade. O be ko na Abraham no no ni go. Ni se na kompe tempo wakoto no. Oh, my checkpoint, my professor, or no, only post it there for now, baby, or better because I'm so I'm there. Matu margin, Senya me boamen and Kamania, who to be Namina, Bibi, Yama, for this yapper for Mom Namanya Sumuji. You are Sassika, when it's on some when you won me, dear, say, Chronim and Guata, Majo, Hono. That's some way to almost have to play up a Prana Makuma. Said they receive phone, Yanni said they miss almost answer for something with that in a fact, the more many after it. Sister Verosa, when you break because one and I'm so who software break. And see, I'm competitive. Mama, Sister Veronia, Sister Veronia, Sister Veronia, and young Topania, Sister Veronia, Nyabutre na tie de ya kan wo ko ji mesi nyabutre ade wo ya no ne wa sama na eti ade no o ye bebrebe sa o ka kire se ade no ye bebrebe sa sisa vero tie de American wo bisa question ma minyi wa no se nka wo de ne ko ji ekotu asika to ho ena ade che ye wo free mu a ye bete mpasika free mu enu a ye to ye se ensuo ne de si ne so a ye bete tie free mu sika ni bi ka ye de wade be ma wo ye mfa sika ni nyina nti ye ka asem a nyabutre ne tie de ye ka na bo a wonu amona monyi sika no enya bufo ne kasa tenten enti nya bufo ne kasa tenten watwa wo kwan me di ye sade we a ebe tani musuo ma enti watwa wo kwan we nya busuo sister Vero enya busuo enye musuo no ni mo Abraham ne number wona ne kasa wo frɛ no ade jira afɛ de wo ta da me se wona na musuo wo abire ka sa me ko plan che o sa me frɛ no de de ade na ye no me ma me ko woni sika ni bi ya de sia ne yakobo enti o ma mi bi ono na ma na ye ma dance ni me frɛ no me fra me wa ha e tira me ni ni ya me ye wo sa sika we hu bi mo se me wo sika Sister Vero ni bibi. Wuni bibi. Sister Vero unyanya boni bia o. Sister Vero tie ha kakra me so kasa tie wachi na wo kasa ye tie o. Wunyanya boni bia se wakwa hu se sofo abire betimi asa unua yade na wakwa kire wo mo ho nti ye bisa question a enya bufuo ne kasa tenten eye kwan a ye nyina e befa so abom ne enya abire no ni aji musika de amamu nti se wokase ena mabre ena mayese obi kura tenchen a wobeka so oni abire na aka bo maji mo bo abusua sika bi fa so ya maka ni se asom na afimu wa na eba no afimu wa enye nne etuna semo enti afimu a ti sister Vero afimu anie 1 year na eba sister Vero 1 year ni senka amani a me ho wa ta semo we na o ma ta 2000 ne ho no ka wo boa Sister Vero na boni na ka mi yiwo Sister Vero ye nyu boni aye nya boni aye na ye yiwo 2000 kra aye ye na ka de ma wo nya se ye yiwo boni aye na wa ho so woni ma na wo ba no enuafo ho so woni mo hawa ye nyina na mu afo akon si e kan se sika ye ni bie ne ye ho kire kire ye nti na anam so anka wo gye na nkwa de asi wono sofo able na ama no kura bia na adie nti nya sa woni ye se udini ye nse udini
enti yesra wo saka ya ho ne nyina asofo abre ne sika de aka no on fa ma yen wo kwambo kra o ka kire na kwambo se 20000 ye so on fa bi nka ho wa nka nkire no 2000 wa nka nkire se so on fa bi nka ho step to cash no kwam ka se 2000 amenye so kan enti ye nyina ne ye mu na ye penya de boni mu o de kokoto ne ma sofo abre wo sisi ya wo kwan bi so nti wo so kan ya ho ne ye nyina na bebe emana da ne de to enti mi so minimum ya makọ to enti ana me say na say o dey okay enti e time so me ka say because that time no na ebufo wo mi mu enti e ho no kwa me na nka say ye no kura ya ba ko senka bi anka so anko anka so me sa 20 million e no so ka tem say ni woni bi kura 2000 ni obenya ana ka fi on fa no kura on say bi man sa ne so de ye no so ye fa kwa so ne ensu ye nya no medini nkan ne ko Oyerepa ya ka kire me say bibia ni ayefre wa obeyi ano no ni photography na wo frɛ me so ni chire mu enti ye de bone so wo ni anyima no fa si bone kula na nya wo nti na me do ba ye wo di adanse na wo ye wasem ni mu na aye twam na no a aye ni nya me say busuafo wo po aye ni nya ma ye nso ni nya mo na wo gira ya ki busuafo ama ye no na ma say di tira sa kwa ko hwehwe Abraham bi abusuafo amaye ni wo na woni tia ni na mo na mo ta achi ma yetumi san so kwambo yifu esie ye enti stabero okasa wuntie wachi kakra abusuya nyina pa ye wa yiye ni mo se dua boda na mesre wa mayentie no sister vero okasa mesre watie wachi kakra enye ntokwa na nu nua yi ku wunua ne ba wonyi ubonua ye but yeso wo okani bre okay ni brenti na wudi abam ti se yabo odin wom na ye fra bisa wasem ni mu na brabe kire odin mu a wakasa bebre ada onua wo ne no wasem kire mu na me wona no ano no me ti ane Abraham no me Africa we hunti on so me ko enti se ye pese wo kan ye ho because wo na ani ba bi a sofo abire ewo barekese wo sister ye wo so onim ho ya fra sofo abire ne na kasa no pai wogi tu mu se ye fra na ma me ma ni nwie mesrawo Mami nwie. Someone ya so for Nigeria. Ana mo ne nkata na fe. O sa fe ni die. Ante vero mami nwie di America. Ante vero mami nwie di America na o kasa mitie o. Why? Mami nwie di America. Me nu ni ntokwa. E na me ne wo meko ntokwa. Eye wo nwie sika. E ne nyina ye hwa pekwan pa ye de beje. Eti me kasa mama no nsi. Edu se obram a na wabam. Di America ne se ya fresh of abire ne na kasa. Waje atum so ani ye bedi nkomo e wa fidie yi so afa ye frɛ na wonfa wonua nso so wonim ba bia sofo abire wowo wonso na ani ba bia wowo bare kɛse nti ye pɛ sɛ wo ka ye ho ne nyina ye tuka ne ye kɔsofo abire ho e kwaji sika no e de ma wonua yi de ye ka no ɛno so dabae no and afa ne ye de to wanim nti wogi tuma ne ye hyɛda because me say ono ana na nim se me na me agudemo me nya kola bi aka me ho barekase kuma so to barekase de se enye contenten tisa me ma me baja ya dwuma ko ye na ye yineti iye wa maso wo ta semu we ho no a mo sa ko pe jaba no ani nti no de ko ye pa no me ka se ko mo fe me tete na se me tete me ma me akida mo de me but you start the room patch say no so what ko pa ba me nyintam ko wana ba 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 wa so ba no so so ba ye dey na me jan wa ka ko bi Abraham nya dade eduru ho ama me nya wo be kwa ko he ma me abawa na wa wonso anya da ja me akwa so fo abre fi se so fo abre me minim ba bia wote wo na ani ba bia wote enti stabelo mi sira wa ani die mu ada woni mi se ma me nya wo wote wonu mu sika no woni be ko de to bia ne kura mpadi enti mi sira Korankye no so kwa ya le ba ya uni nyina wo ka ho bi e na wo hwe ni bia ma yen enti mi sira wa eduru ho no ma me nya wo be kwa ko hwe ma me abawa ma na wonso so aka ye ho ne akobale kase wonu mu me sira wa ada we ya dakoro ma me nya wo be nya na adaja kwa ko hwe no na onso so aka ya ho ame akọ balekase wonum na me minim ba bi kura balekase wo wote empu enti en de opo mpo e no nko ade o ye dance ni wasem no nko ade mesere wala wo be kwa akọ gya ame akọ hwe sofo abili Lawson FM Antivero nti dia da hono mo no sabe yesi uja dia wo ya wo adaje enti wo maame dia eden a wo benya obi nti wo kwadwom a odo maame ko umfa ne nko odi ni ja enti hayi ne barekase dia kwa ne nwa enti ya bepeda producer besa afrew ne ya peda no wadi yanim ne ya kwasofo abire ho ne ya kwa sesia bu nkonta dia beka kire bia ne age dia ma wonua why mate me da se enti obapa
so for ebre so wonfa call na barekese de nya ha na abrochire ya free plane na ekọ ya free plane kranka Dr. Lawson na ihu keni obapa beki won betwa age visa ne ade ama ya akwaje eti so for ebre ma me phone lines ne kranto barekese fo ebia na obi ani atwa so for ebre so amonhwehwe ne mayen 03220 acha no pay dia 96.3 menimi kruba ha store bi wo amraga so bolo 2020 no na miye adwuma sa miye tele di mana miye migusu ya adwuma akra meda anadwo na mena ya sensene meda anadwo na mena sensene di mana be ya kase mu sa di be gumi na no ena nga ekume na mapa be fa mi fro de me ko ba bi ma ya ko hwe me ena me sa ba bi that time ne nya 2 years in the 2023 no mu no na manya 3 years na me sa betena mu si etu 5 years sika ene de ma wo enti me ba ye ni mu na me kunu di firi mu na kwa ka me ne me ma mienu na me hu nto me yi ba na me de ye adwuma akra we se ba ya mu betimi akọ school na efie no me betena mu no me no mo tete se busua me no mo nte bone ma me ne na bi se maka na se ma kire me kunu adam vo se me kwana vo so ope no mama ka so on plenty no oni be ma na tintin makodi no kokonza akwana di mania na has no oni me ya kama me bo ma me no o mama ne se asem se na ba na me nye ne bone so fi se asem be am be se me hu asem kro konkonsa kro na o mo se wadie no de wo kokan ya ye hu ni se ye konkonsa ne kire me me wona me kunu betu manim se na davu bi so ope eyela wale enti me fa sa ga no so na me ni ti se nua wo me fa sa ga ne ma no na ga se ga ne de me ni mba ma wane ne tie so munya issue kwa me na me siesi asem no enti wo de ne ma odamvu na enye yi ena me kunu kwata kwanti me te anu ma me madwuma de bia dako na me kwa kantin kro no me de me na ne kwa hospital bi wo very hospital ti me wono ma me kunu fra me se waba ena oso de tilapia bia ban ma me aduane ma na damvu ni bi na me nim bla ne da enti me bae no no mu wo ye nche bae bi wo no mu ho a kire na mu pi ba me hu bla no ti na nwumle na yesati de na nwumle ena bla ne ka kire me se o ka kire mi kuzo nganje me so be so ne me nim kula na me chi mo dwo be so no mu pi na me ni bi mu na tie ni patele na tie be so no ga no ene mu pi enti me makwan na me so nga mo kwan ba mi kura damvu ntino odi onu mu nko no mu ko shema ba bi ko mu kwa me ngo na se bi di bulldog se de me kwa me ngo wada o mu ko shema mbe fi na ba na djube no nan ana djube no nan no mu baaye o mba ya de chi Sunday so nke kwa asole no we kwa toilet we fe we yesen we kwa toilet we yesen ta me ntimi ankwa asole ntina na djo ena nkola no mienu ba ko fe na nkoma na ba ko so ba na e me so wa ba no mo fra me say madam bu fela na fa no ni pie no mami jo ne mekuya so makola mami jo mekuya ati mu ti baby ena ye ni eni mbla no ye so ni bla ne to na ba ni busebusa ye question say gen mu nyini say wonu obi na tie ena wonga no kwese wonu obi a na emaya ne so mu de mba ha nche ntino omunyi no so be so be say ni sika ewo mu again no na last minute no akwaya kwase on vanche enti me ni mi kunu ngasa na bla ni hu say again ele ewo be mi se mi kunu asim betu mani me ka kire no say again wo obi o ele wone ne ti no went on number enti na bla na ni mi kunu ti station Valanda bi ani na me kwa me se bla asem sei ena me nkola no mu pie ba mo ba ka kire me na me ka kire mi kunu na mi kunu anti a wode wa banji mi de so wone ne betu wone ni nturo kire asem bi ba ma mo fa me yeden emetwitwi ame for ma nim se bra no na adechi obo ga na mani o se me nkola makola tiatia no onu mu kaza ma che no no che be ye wo shitire no so on na ti ko ka che me nim ta adechi ya no ga na ma ye nchen me onu ampa ko school pon bia me na o ma ye nchen enti awie ni mu no na me nua na kwa me ma se me di na tem no oba wo no se enti asema makola tiatia ne be ka se obi ajo obu afu mama madam o ma na asele no em se mi jo obu afu enti wona ma adwe ba sana pa no ba ye me hu ni na yi no bibi ha no ba ma adwe nkyere me se sa asem na me koka kire bla ni nti
ene bi akɔfa asɛm ama ne buafu me menim enti makola no kan sa no makola tuntum ba kon se mame jo ne mpena one na tene gyae abese sa tuntum na nkroma ne pe ama waka kyerɛ tiata ne bi na ɔkɔbɔ mame jo amane ena be mame jo ne buafu ena ye omuso akasaka ma nkroma ne bo mekua no na ya na adwo medidi obo ne pa ndi me ko ena me kopata no kwa na umache ena me fele omu se me siesi asem no ka je omu se me ha meti no me kwale mba mbuso ni bi ani ha ena wo abeto am wo nsu adwuma abeto am nkroma no abeto am so ba wo betara me nchen na opepe bi edi na abeto ne se nkola na me no moti no ma yo bo ne onji mi nka nkyere me na wo de wo pekuta ekuta wo nsem so ba bu wo ma ena me nso me mpe wo yesa bi ma me ma wo ntena bi me mo wako enti wana mekua ne beka che me madam sa asem na nkroma ebe bo me ho no nye sa asem no enti na me jo bu afuna brofo la dan fona ka che ne se ma me jo hwie ne hu ye we ho me ho na woni wono ma na me keka no ho nsem na me se me na me be kro ha me nimu no ana asem na ai umukwa abondam beka che me ko ka che wani me kundi na wasi me medi no ngongwanzana ena me frame me kwa me je ba number na me se bla na we sa ana yese de okoka se wo nkwala ne no mu pie ye no ma bi jo boy na te na be ma kura de wo yira danfo na connect ne ma be ma foforo enti me frap bla na me se bla da bi mi bi sa wasem be ma wo yira danfo na connect ne ma be ma foforo me ko di betu me mani me se me so what to wanim e na wo ka che ne se wo na ne na ma ye wo wadanfo wo boy titi na okunu fa wo wachi e de ne kokoma be ma okunu e den me se wati asenga me pe wa film onti ase na we abeto me enti me dem eyesa no me freba me se bla enti so empo enye me kwanda vumbo no na se okoba bi na se de oha be ma wo na me nsi kwan a me papa ma wie ni ene wo se madam me kanya me ata so se me ni ma se mo no hwe na oso oho no na me ma ai ma me jo ne frɛ se me ma kora no ena abeka asem na kyerɛ se me ma ka se wo mpena enti no one train ho enti me pa me mfre so wi asibia mu da me sim da ase wa pese me ni me feel ran ntama wi na sa asem ne nso de wo ye den a waka me nsan ko bo me ba asem no so de wo ye den a sa waka me ka ye man san efise na nya ne bone so enti wa ka asem no maka asem na che wa kokko na amane wo sa be ya to makra na se makra na kan mi ko makra ni dua ngu na me mo ni dua na o se me ko ga no ko pa ne chew enti me ko ga ni da ma ma che na me ko je chimi na che nse ju enya ne bone matintu de wapa ne chew ma yemra asem na nkasa so me pa ne chew achi no wa mpene mpale chew mpene no wa mpene enti fiti wa no mo na me bo ma me fo no a me ko ha da mo ama ne asem si na benti o mo ka empaje o chew na me mbese me ni ntembese de yaka o mo yesi ne tifesi na e ma me se we nya asem ya wo afọ kwa mo nya me masem ndi ne se asem ndi ne bu afọ a me ntwe me ho na me dem bed ma me nyima ho me na me siyo enti efiti wa ma me nchen na me na me tim baby afei wane makola atete na ka bu makola je adwuma eno mo ne ma ya ka piti o mo kwa o mo de me o mo ba mo de me ana me kwa efi o nso no valanda no ai wo mani mu no ene ga ni dan na chi evalanda ni bum o mo de ma me se metima ya washing ana metima ya maduane e wasa ya honum enam sa asem we se ni ntino se me yadua no wa ga ne se maduane bon no tutu spray wase maduane be gina ne dem ama ne ntade mu nyina bon ehonum no nzo no o ma na de o ma mentima mekunu na o mo ceiling mekunu ko to TNG e bo ceiling ai 2 rooms faranda ni nyina kokosi sa o mo na de o ma se betima ye yadua ndi ni esiesie ho e pono na dem nzo pono asai mekunu ko to 7 million TNG 17 million e pono 7 million ene edisi seja o mo si yentra won nye yaduane ana nye washi ni sisi wonum afa nam sa asem we ntino me ye maduane se duane ne bon se wadanfo ne se duane ne bon ben no mi fi anana no se fi ora nana ne hwan ya mami jo no se wadanfo na ana eno ne ye ka ye behu nya sa wasam ye ntehwe ase eti wadanfo na woni na nya asem no wonu aduane a o se bon ekwane dem meduane bon okay se enjense kra na ye beyi si ye washi mba wase ye dede wo didi matam wotimi didi matam ase ma dwene enya adwuma ne mma na yagimi ya bodam ni nya na friend gifti
Auntie Gifty no on them behind. Dear had done one in China. Auntie Gifty, good morning. Good morning. Oba Pampacha Pombo Cordier. You are the Moyo. Mati Jinasuka Crabby Mammy, me what day, Jinasuka Crabby Mammy, Meba on chain. Why? I show you. Okay, Oba Patoaso. And this again, did my Tamasa, and my flow, my mamma, and I say, send a joy or your Mogas and Channel. Meka, send me Kazaka to call my telephone. Meka, or maybe more, be a move, and say be a root, a be a Kazachano, and as I say, or Moncash evangeleme, and at Tiato Sa Baco, and Tintai. I quanted Tintin, or say, what the pioneer aided, and one matching with Diatamasa. As a bad 5 for Coboseso, and a Bacosi and Jansen. Me catch and dance see in Jansen, and then free Saya Honum. Much no more my eye, and to make Kuko TNG the boy ceiling or Honum, say bet my washing a bit my Adriane, and Honum. Just a minute, Sassam winty, my town for. And I know, me no Muslim Fanka tried in Utrina, Menfanka Dramediano. Now, Miss Mamma Baboy say, on fa, Sikamen Tranga tried in Young Machino, number 542. And I'm Banaco Tranga tried in it's all day, Sikamana Cotuanum. And a cotton and this one do 2 of them. I buy any Timatum, with Dimatum Miss Yama de chain, or Matim Mehogan, or yes to do anymore. When it and my Abimu could shower no more. Listen, me I won't know, my amabo. Timatama, when a man would make with when you and I'm a flying the catcher and say, Sesiano, sa 2 years in me 2 years. Martinum February Nanka, 1 year, Trelaka 1 year. They are coming to me. February air bay. I never can wait. And as I would know this year, Utia this year February. But won't Utia this year February? Okay. And you know, I go Monfa 1 year no, I cano. And my men, I'm a 4 months no. And more woman who I'm in for me to meet him the day Debia. Is that mean to me, Adriana? There was a bujani them. Make a child and 2 Kai and almost the same. Make a child and the catcher may say, my car, what in a scan and now. Medema woman, whom I used to, and the year for rent, a bought down, and will be behind Diana and Sana, or more me balance, and my men Miss Martin. So my cousin Martin to Quincy, and Jen was after me, root, no Miss Auntie. Yet wouldn't see any more. Shana no man, one coffee opium, you know, in Pimotas, oh, maybe the mammy would the NT buy. My flu almost see me the salmon yamma, or what is kind of blame and I don't, and I do. Some of the salmon yamma and free. Then when Mr. Sammy and Mammy Vangugu, and the most kind of mammy, mammy discarded by Nina, the cheap about discarded by. All from going, I was say, of this kind of mammy, Mr. Sammy and Madame Sammy and Maguquano, sad and no Modi Missika, so after now. And I tell dinner was on my pump pierce no more, Echo Poor Bessia, our Madame Vubu. The number boy. So, dear, quite of us are wouldn't study, why dying. And yes, I am from some balance, and for Mamma. Omudi mako real control say real control for e mo mumle aso mo diskano e da ma menso sister no me share say omo me yi me nyama na sika omo da ba ma mehu me yi me nyama ne ya omo diska be ma menji no onu sika didi ni dwa e na odi ama me say me mpa kon ada me wi am no mo ne me ka no and menso da me ko say sika no balance na ka sen aka 37 million of 50 cities 3,750. Omo meter bisika wo fiase meter ni omodia. Me ba mami wo sika no say sika sen na wo je free omo nchen. 37 million 50 cities. 83,750. Ero ni sika so omo de ma wo. Sika say sika nyina so omo de ma wo ni. Omo meter bi wo fie ba ye no. Meter bi wo fie kada so. Omo sin omodia. Na me kunu ji meter ni. Ti watu ya sen. Na to ba root wo de enti amedi America. No time ni enti. Na 26 million. Ena me tuya ye. ECG for ne say ya so abla ya anye ndi omunzo eje paneti ndi e kwa 36 million. Ena omoji free ye ho no me dem enti say ya de 36 no e ka 37.5 ne ho. Ai e ka omode me no. Wo de ato omanim. Meter no card na omaje. Me ba wo de ato omanim say ka e wo ho ni. Ai omudi me ko real control me ba wo de ato omanim say e ka omudi woni. Am omaje atom. Omo say ka omode me no bai. Just favor no omudi sky. Obapa me bisa a question na de yi me de na no mame. Why? Omaje atom say e ka ni nie. Me mom de me friend ka kire ne say me balance aka no no mva mame. Nti eno no mo check ya mo say kokoye 30
37 million. They say no 36 in free here wo de be kan. Eno ya meter na mama metu ya. Na mo call rent control no kan say meter na sem ne kan ho. Me ka kire o ma me busa ma me no se meter ni dia na me se mo dia na mama metu aka no. Me say wo kan wo rent control ho. Me kan no ho ma record. Mo de kan wo say February wo betua. Rent control wura na say won dia aka na mama. Fa phone you to ho eh. Rent control for saying. Wase mama ni dia aka na mama. Mama ni so won dia. Meter ne kan na mama o mama metu ya no. Mama ni so won dia on so mama. Hello Auntie Gifty. So on so mama. Yes, madam. Auntie Gifty mpacho asama abeto no so nie. De route kan. Wabon kro ni bebre, me bre ni nti no. E ka sen na e wo ho asamo de ne balance ma no. E bre watu afri dan ni mo. Let's have this year. What? I don't have this year of any say. On to me, let them be able to know. And you know, I mean, about one more. What they did, you know, cut upon August and say, so also continue. You will see her. She cannot let a bro a favor with you. And for so catching a miss and say, okay, so this is kind of a fast back one let that can know me. It's a different than the quality and one no. Who catching and say, she went over the call. On this cover getting me to the bigger, but who catch and I'm with no cause over and so. I don't want to say, without a silver over the call. Le fait qu'on voit non on voit le gano et c'est un tout mieux et tu vas au codino et c'est gars il y a un tout mieux et ouais d'ailleurs ça le goût c'est et toi on a le choix c'est barré et c'est comme un soin mais c'est qu'il n'a non et le breno Oba pampa chonti sa February na mo ka no sika sen na mo de breno il faut et puis on est le plus de dai non ye mo de bi o ma mo da e wo dem ho ne mo o mo da ho mo free na ku ka che mi say e kan say ya mo be de free ni no kedi ya te bi o bo da no ho e fa la titi de ni de ku ta ho na no o ye bi ya o ya che di ante wo bua da ben ante wo bua ante 50 tie me ante 50 tie me Papa, so na ebe ha ya no me tingansem. Engansem na ne yatie. Tingansem na ne me firi no ba adwuma. Enso yi ba wonti na me anuma me kuto plywood say. One chest to nim na me na half na me adwuma wa half. Enyem na mamba bi da ye. So ya kwa mba hu edan ma kwa tabo ne adum pa ya ba ko kasa na ba ko etie mu yi na no because no bi so mi sa obo yi mo na bi da huntie no na unia no ina mo kasa bo wan tio e kan te ya ho kwa na o nya da ho mu free ni je je wala titi ya so na mi he mu na me alkiri na no oh yes so na mi he na mu na ma chi na me da oh yes you da ho mu e miss ko na go free me busa me say me ya da ni bi miss ko ni da be miss ko ne kasa mami mo wa dwe mra ha ne ja de wo ye no miss ko ne ne kasa Ile o chebia no o wa o ya cheye because you see what so that o ntia kapa ba won chia me ala kada no ma ha e so no ma ha no ma chem na me da ha ene felite ene felite me se mu na mshe ma me dwe na time mu na mshe mami dwa na mti wodi mani me ka kira mo mun kan sem bia nkira no na da bia o continue o ha me sa me me hu fa me ena me ka kira mo sem me ba balance ma me no na wana o fra me sa me go so pe dan na obi abadan no ana me di fo so ko pe se ko pe dan me ba hello mani ntie me Auntie Gifty how dey untie no Auntie Gifty yes madam me ba cho hu se enkomo na ye di na communication ba ko kasa na ba ko etie ba wo kasa untie wachi ntie de wono ne kan wetimi yi ano e ba sa ye nte hwe dede nko a nti mesre wa wo kasa ye tie wachi kakra why wo kasa me ye di no anti so oba pa root me need a time ni na nti mesre wa ma menya adwuma no ma anti Gifty mpacho nti say wan kasa no wo sese a sikasa na ese mode ma root da ni de no mi bisa eka wo de no mi bisa eka wo de no so na me ha na mi chim Auntie Gifty I can get 1 year and 3 months to 2 months aka 1 year or say aka 1 year 4 months Patroti menka ai or say aka 1 year 4 months ojitum
Matinti 1 year 4 months no yebesese na watua afa no woka ECG meter bi nso ho asem wo se no ye root no ne kun be high die no to ho ye there room pa ho le kun se ya no permanent agena yes e ho na de yo mu so dai ka dia wo ye ho no o so e ka ti so ho no sai ti bi yin na no o dia che ye kun kan ta tele say no anti gifty ni kunu ne ka say na fi ho no o dai se ho no be ti ye ya ndi ka pe dia wo ma so ho no free ya ndi ka pe dia no you can say no dia say it's down anti gifty me ba cho tie me akakra anti gifty ni kunu ka say wo de say sika na che no hwan na na e wo na na ire ye dance ni me fi ni so ko bona ma na dia na che say wonye dance ni me pa cho ye say de wawuo de wontimi nsori emedia dance ye minim de enti abema ne beka say wo de say sika na chew na na ire be fa chira beka say me de ma de ni ka say o da no go free wo hide out the dia Sto na machem. Anya sto na me ha na machem. Ma be ha sto na me ma djuma na machem na me da half a. Anti gifty tie me. Me ba mu ma me da me da ha sto. Tie me. Wo ka se ma yedi tie me. Me ba ha sto. Ene me da me tin so yiri ba ma ba che so me da half a. Ene ka ma me da me da mu. Anti mu ma me da yo. Sto na me ba ha ye. Anti ma me dai, so na me ba ha na me chemi me da ha. Anti gifty. Me ba cho store dan no, o say. Anti gifty. Hello. Anti gifty utemenka. Me ba cho store dan na wo han ye no. Eno abi no chemu e de ye bedroom anase na e separate room bi e wo ho e no otukotena eno ni mu. And I know some day bedroom. And one will chemu. And you send the one hand and watch him, madam. I can't come in today. Take a look at come in. Martin, it's anti gifty. And one one neck, and one jolly. Tell it to woman, man. I drive woman, my darling. And if you're hello. Yes, madam. Anti gifty me pacho nyame ya duma Monday ye be hia wo Lawson TV ha na yatena se aka ma sumdue aba ne ahwe kwan me befa so a ye be sisisika na mamotua why ni pacho asan say intenti me ni kuma say intenti de di ni amon frene me on obi a me on ti ase Martin anti gifty ye be hia nyame ya duma Monday na yatena se aka sumdue asem why yo I'm just amon frene me ni kuma say o say me ni kuma say enu ti na make say Monday ye be hia ti say bia Monday wo betimi aba ma ye hu ntimi a eda wo betimi aba no ma ye hu da wo betimi aba oh so na kuma say next year moto eti bi ba cho say bre na bra because where ye case e na aba time and rent control mo kwa mu di akwani aba no munya akwan ekoi eti say bre na pe one day bra ni entina se ne kan asem no we konsume mama ho Matinti ese ne dia duro ne de edu de den Matinti edu de den ti me pa cho wa per time I can make you say we am friend oh e kan no you can say let me ask the dia let me ask mo Matinti producer I know better so all right yes and you can get no much sana but na partner let me ask me pa cho Mati nti ye be san for why all right my lady am pa cho bremo mame obi nwuma wo boy o say edan o eti sa adaka nka me de medie ebeba no kwasem ne etoda ya na efiewrafo binom ha adwene ansa na ye ne ayekọ ha adan no nsoso no ye nsoso etoda bi a ha adwene ewrite ya say udi kan bi say so ohuni chese o ha wonyo so ho na me no ukokotena ba bi na say wo po obi asem obi ti ufie na ase asem bia behwiehwiem eno na kofa nsem ba no senke bia eka wa wonku ade anka to ba bi din ebinum ho a asem bia ekowu age se bekra enamfo sem asem bia bewu age se bekra kotena fie bia mo ye fa danfo wo ka se wo kan wodi awaresem odi namfo asem why wonso se bi unyo obi a wo ho to bebre sa wo yare anything ka dwene wo ho na tena ba bia wanya ba betena no na ye wadwuma eno momu betimi aboa
eti anu dia me di si ha say for no say erabe so obeba fiera ne so obeba na maame yi ohun minim say ye ni ankasa ne ehye da ma asofo no nya your friend is akuku oduro ye niema ya na o mu ye no ahumiti o hwe bo ma ye frɛ ye ho asofo a munya asofo no munhwe bibi yi o enche nyame beba so ati ase wa frɛ wo ho sofo Abraham abre so ahunu wonye sɛde asofo nnwuma esitie ene kyɛ sɛ apobo wo ho asɛm aba ɛda kan wa yi bai ye nyina ye hunu no wo ha se enye fe o metua sika no na asɛm bi amfa na asɛm all right ma me da se oba pa I'm from me da se me nwa sɛ sofo Abraham sofo abiri agitu mu sɛ obekasa anase duru hɔ a yɛmfrɛ no na aduru si yɛfrɛ no na ɔmfa kɔɔ no na onyi asɛm a yɛka ho asɛmi onyi nano ɛwɔ ho na ade a abibifoɔ ɛha yɛn ɛna mefa saa kwan so aka asɛm sɛ nipa yare a ya ne duru baabi a sɛ ɔbɛkɔ hospital na doctor ayɛ hwehwɛmu wɔ ne yare ho aboa na ma na duru bɛma na hoɔden no abibifoɔ wɔ suban bi sɛ obi na ɛyɛ me dodo abibifoɔ pɛ saa adeɛ no yare wɔ hɔ yɛnka sɛ sunsum mu nneɛma ntimi nkɔ so nanso yɛgyidie nyinaa kɔyɛ saa adeɛ no onipa yare pɛ yɛsɛ na obi na abɔ ne dua ɛna obi na ɛyɛ no ɛna ɛyɛ too much mɔm yɛnka sɛ wo yare a kɔ hospital wɔhu doctor na wɔnhwɛ wo ɛnna nyame adom nhwɛmu bebree aba adeɛ na wo nso sɛ bi a yɛhuhu mu yareɛ no nhwɛmu betumi aba a ebi aduro bi a betumi de ama bɛma ho ato enti yɛnhyɛ saa deɛ yi nso ɔn sɛ ɛno na ma ɛba saa no a na abusua no yɛnkwa ha ɛna nkurɔfoɔ nso wɔ hɔ a mutumi ma akwankyerɛ ahoroɔ a yɛkɔ ha deɛ bɛyɛ wokɔ ha deɛ bɛyɛ na nipa gu so saa mesrɛ wo yare akɔ hospital ma doctor nhwɛ wo ɛno akyi wɔ mpaebɔ bi a wobɛtumi abɔ na mmom ɛno mmom na ɛbɛboa wo na ɔn sɛ me haw ni sɔfoɔ yi mɛgye di sɛ wano asɛm na ma abusua no nya wɔ mu gyidie sɛ wɔde hyeɛ no wɔ yare wobɛtumi asa wɔn yareɛ woka kyerɛ wɔn ɛna woyɛɛ sɛ wobɛtumi nti wɔde wɔn rehyɛ wɔ mu tue sika 5,000 nyɛ sika ɛda fam saa ɛde ma wo sɛ hwɛ wɔde hyeɛ no ma wɔn sika no abɛdi wo hɔ wayɛ wafa mu deɛ aduru aka na deɛ kyen yɛ nipa no awu abusua no tumi aka kyerɛ sɛ nipa no awu ama wagye atom sɛ wogye sika no 3,000 deɛ wode tondo anaa wode totɔɔ nneɛma akadeɛ no ne yɛkeka ho a wode ahwɛ no enti aka sika no 2,000 wobɛtumi de ama wɔ mu na no nso ɛyɛka dan wotie maame asɛm a ɛyɛ deɛ ɔintroduce maame no ma abusua yi no ɛyɛ ɔmu nua no wotie no asɛm a na gye asɛm yi bɛyɛ 1 year ni o afe baako aba sɔfo abre deɛ woyɛ deɛ ɛbɛma wo ho ayɛ nwanwa na kyerɛ sɛ nipa no ho akyerɛ no nti na wofa wadwene ɛde agye ne sika adie ɛnyɛ sɛ nkɛfa wo ho a ɛnka asɛm ɛnuru ha wo wobɛtumi abɔ mmɔden apɛ sika de ama wɔn sɛnea wokaa 2,000 nipo na ade ma wɔn mo a ɛnka ɔmawie bae woyi w'ani ebia sɛ yɛ maame ka n'asɛm no wɔkeka abusua no anum ahu sɛ asi bi antuam enti woantua koro bi anyɛ wo hwee but nipa deɛ wobɛyɛ bi ɛda w'anim sɛsɛ ne yɛka ho asɛm ɔha yɛ o sɔfo abire 96.3 sɛsɛ ne yɛka ho asɛm ɛno so kora kɔ yi wo nsɛm bi aba na ano adeɛ bi a woyɛ yɛre nyina yɛsɛ yɛ asa abɛda ha Frimpomaa na yi anka anyi kɔyɛ akyire na ɛyɛ wa ne ade ade ɛna nkurɔfoɔ de abɛyi Facebook ko so de ɔyɛ dɛn sɛ ne nyinaa bɛda yi yɛsɛ na ano wokɔyɛ ayi ɛma ayi ayi ɛma yɛne wokɔ ayi ɛna ɛkɔduru hɔ no na ɔmokɔyɛ ayi ɛna bɛda adi sɛ woyɛ ayi wo sɛ nyɛ ɔna ayɛ ayi ɛna sɛ wo na ayɛ ayi ɛna sɛ na wo na ayɛ ayi ayɛ wia ɛyɛ ba agye ayi o sɛ mɛnyɛ ayi abɛyɛ ayi ansa na wogye ayi ansa na wogye atum ne nyinaa nso nyɛ sɔfo abere enti na ɔha baako a ɛsɛ yɛwɔ mpa no no ɔn sɛ yɛ bibifoɔ titiriw yɛde ne die ne buo ɛma asɔfoɔ so obi yɛ sɔfoɔ a ne die ɛsɛ no no yɛde ma no enti ɛba saa no a ebinom nso ɛnam kwanbɔne so saa din ne to wɔn ho ɛfa kwan bi so sisi binom sɛ wokɔ mpaa no a sɛ woyɛ aduro ampa na wotumi bua binom wɔ mo ho ɛtɔ wɔ mo a wɔne yɛyi
ama nsɛm bi a nkurɔfoɔ nso kyerɛ brɛ yɛyi ɛyɛ ayɛ no korɛ na mmom panimfoɔ se wodwane nyame a wohyɛ n'ase afisɛm so ɛna asɛm yɛaba yi bareka se deɛ ɛha yi a sɛ wompɛ haw a fa kɔɔ no sika wobɛtumi asɛnde de yɛaba tiawa sika no yɛsɛ abusua no koraa mo nanteɛ ɔma nanteɛ no 2000 no koraa yɛsɛ ɛbɛtwam yɛsɛ agye sɛ wopɛ bɛɛ 4000 bi de ba na wode 1000 bi pia woka na mmom yɛpɛ 4000 bi de ma abusua no de asomdwe ba Maame Frimpomaa no asi